krata wodo abeke nse na Akosua Hightension minimini aba Abena Opokua Ahweneɛ yade emma wona mikura the Ghanaian point accurate firm and reliable Nsem wodi abapa na wase Giadek denies claims of planned sale of Vako to Ibrahim Mahama and wa say Kantanka burial war my father's funeral will come on live and colored Adwoa Safo as Akofena begins legal action Agyapa Fakye Wontumi apologizes to Mahama First Lady 6th Presidential Clemency and Usubiaha intimation some no so krata fe to so miensa e was the Ghanaian point mudia efonya mi hu eyedua bema Ibrahim Mahama yankase ama mpanyin John Drama de Mahama ninu akuma na yenya ntie se wo bo man Ghana mu Volta Aluminium Company Limited acronym VACO ya yenim so ba oman yi mu a ye dada no atumi dibinya refishisi enchansi ade boda so empo ensre ba hodo ema ye kwabukase do amu nuane emu adwumefo no last week ene enya ntie se ye yanko ye yampino adaya yeso manya ntie se aba ne ba beto VACO na no ne omudi sha dum ni adanse ye nyu obi ase ye beto ama ne se Ibrahim Mahama yesi Ibrahim Mahama ana VACO ni nua John Drama de Mahama etesale do peso ton edemano na no ana yera Ibrahim Mahama oni ne dwumekuo no aba abonte abekire me so mu da hor ensem mu kanyina wa mframa mu nukura bia ne ho a ewomu se ani bo ekotere mu de ne nua ba ma na te akonya so mampanyin enti VACO adwumefo ne Ghana-fo nyina afa nhwe ontirim se wonnua John Drama ne Mahama ne abusua no munya adufuru pe enti no ade ayo ma ne de no munye moso enti yete sansam no a eye ohrodo hurada samu a nukura bia anim wase Agyapa Fakye Wontumi ene ekasai na meti Agyapa Fakye de Roma afo anwo se Fakye yen ejo nyame sayaya boni etia wo pinche yen na yanko so hwem na yetumi asom wo da enti yera Abena dwubu asi akocha ma Wontumi wano ene ya regional chairman edema NPP amenyokuo kukuru de hye hunado mere wafo de bo hwene kama ne yede e wa asantemantem sese de wada ba kukumu e wonse wan prison kwadu edi body nyina ene sesa mara boy godu tuo kwambone ya nkrata enya papa enya valid ye wadi di dwumanti yeso onkodem emfinhia duonu 20 years imprisonment na chama Wontumi kwa ya mese na watwokra hye da ni ne se ne hododo pa ni sisi ni kotodwe ni pechi chese ensamafo wana busua mu nyina atwafo nyi de kyerese ye befa no akọ wase no I won't go na no na chama Wontumi krata ebu ya mane se wade chepa mu odupa we de abenkwa mu chopa ede ma ye mampanyi His Excellency John Drama de Mahama wani ye First Lady Mami Lodina Mahama sana no kwakotwea ensem bi onu chama Wontumi akade agu mpanyifo emienu so unpretable comment ya ege defamation of character wase wura Mahama we de akwada wayogu sra so a wontwa na emo pepa wankasa ye kura wanu chama Wontumi wanka ne ye kura na wo swai ensamanfo esai suo ya wasantemantem se ne ato no wonya bio we ya presidential pardon ana chama Wontumi wo hwehwe na Abena ba ko amidi ewie mo no ma memra krata fe toso ensia ha na rewosem ba ko asi na brem why wase brother kills man accused of attempted rape at Achim Batabi eya rewosem enfonya da sei eya brantie bia wonya mfinhia aduanan ye na wawu se keja wawu nyina ne se abemu ani dede besma gafa ya wo 28 years ena ekuno na amadebone nyina ene se Bismarck ekire se ni nua ba ni din edi Selina gbafa ekwafuom na Selina free kwamfuo so ebefie no an wo wura ya wanya mfinhia aduanan yen eye owura ya nyaako edi aba ekwobo onua ba Selina etiko wo wie ye no ka ne nyempem ho efuom okwa ebrentuo eye na dwensanko opaya boy eya fa ho ahye wonua ba Selina ne no wada enti no
obimro na chese onua bema no kopia ho awantimi sɛnea nanka abante ne pese ni nua ba no wrepo no na mse mema de enya ka no ho wa ba no so ofrafrom kwanso si wadwade o so wadwade yo enti sese me no kase wo kwa brante no ama posifo nso so aso abema abismak mu a wo mu ye ensem ne mu ehwehwɛ mu we ni afoforo bi e ka ho na no pay the Ghanaian point e de breya no pay na me de daily guide da bokrata eto aso hwe ne fa eto so enkro a Yera Patrick Yaoboama edaha oyemrase bedwani wo Okanko Central na wose na wotwe mu enempo ene na wotwe pepepe ya finance minister call parliament edi media budget review no ekoto dwa na ho kita hodie na ekoso ene ho abobo ekoso mrase bedwafie na eno na Yera Aboama ekese wo hwa so afo ne sebo de beto dwa wo kampo se eba no eye contract ahodo a abana demuma ene kyese wo se wo ho a abana ye ne fam die bia se de be ya safa honom no ye be ya se ye benya mu faso ne nkoba se ye tusika gu keke bibia na ye sesa de ko nti edo no so no wo mo edi discipline aba honom na so Yera Aboama eso onde wo hu no sa na obo so ko Yera finance minister ne constituency se oyemrase bedwafie na eno no wo kyese ekwan bi wo hodoma wo mo ya free mankesim ekwa adwuma kosuedro sa kwantempo no 111 kilometers no wase sika edaso ye $250 million eni sika womode kwakwaye sa contract kwan no na de womunie wase sa contract no so source yebo ye chese ye contractor na ye adwuma man se gene koye enye so mo kwa bedeye there was no competition obi ya ne obi ankosi aka no ase Ahweneɛ je kokoye kwan we mayen ene ye baako de tusum ye no so no ose eye ne constituency honom na no wamo esi military barracks a ewe dwumako na eno so esom Ghana sika no 200 million Ghana cedis eno so a contract om de adwuma no ma no wo so ne nsa no de adwuma no ma no obi ane na nsi akan obi amfa ne de ametoto ho ene akase wo de wo soro wo de wo fom ene de wo fom no yemfa eno so no eye so sourced de atoso miensa eye specialist hospital eno so mu si wo adwuma ko hono ma na eno ene wo mo ebo amane se sika sa eye specialist hospital no gomu edi beye no eye 850 million Ghana cedis eno no eye restricted enti tender no mokwae no ya miem so obi atumi badabi ye be ho ketwa bi ne sedipa be miensa nan bi pe momfa mon krata mra na ye hwede na ho de wosoro ena soafo eye Yera Aboama echese so soafo hwesi kasem so begina mra se bedwafie be kache Ghana fo se eba no contract ahodo amode mane adwuma aban no eya discipline aba honom wose wonye ntumu saa enye no krena soafo ne kan ye isansa wo de discipline eya adwuma won kofa contractor anosum $250 million emfa mo bi se so source da akansie bi ama ho na de mani pa so wonkonkoye eno ne sempi no obobo so wo kan ya akwawie constituency executive bia wo bekọ eye PPA krompa mo na public procurement no wo mutumi ma kwan se we farmer so source we ye ne say deputy efri ne constituency nti ho some conflict of interest so no wabo ho amane delegate anim han so kasa wo se apostle Dr. Safo na ye ne de wo hye ne hyehyɛ mu ne sɛ de no pɛ di nkomo na eyenne na so de ba Akofena ekɔ je tabo de to so ma court so de maye nti nei wutie nkomo a ye de ye mo na ne nam te no na o kyese court esi kwan nti delegate anim eni amane Ghana ni abrante so efe ne Derek Van Yeboa ono so koda fiase abosome adwotwe num na kyese mfie nso eni abosome kakra eni nyina eni se $10 million eye romance scam so abotete mfikyete computer chi ena ayi abrofo mre wane nkokrai ede odo ku mu se ya wo phone so se ya edwiri wo account mu nyina sika ene ya kire no tini okoda fiase eno so no obesi bam no ama atete omo mo te hwe odo no ama jese twa sande me fo no omo se disika no mo he Abena mami father spider and Dwaso now say feast the rose or forget the trade probably blunts after warning if when you da say no na say Africa trade area yeah no after edwadi aye ba bedie ewa bibrem han mu nyina no kwan be so ne betumi agina na ya kwan tesan wo ba bibrem ha ya kwan transportation system afenso na ba na bosia masa ya beje bosia medi madia
bro geneton na fesi kama me ne ade a ye trusting system ne etesen ne nyina ya ade bi empanyfo chese e wose yetumi e factor di dwumadie bi e course so prudential bank ya chese ye future of intra-African trade opportunities na empanyfo re challenges awodo e bekoso wo after ni mo no ana professor Kobeng e de sa mani boy e betu dwa wase go and collect their money but remain law abiding. Mustafa Bandi advises youth after Miracle Abuaje arrest. Enfonyi na dehei wapenya be de akira watrotro Emma National Democratic Congress eyezu eyeza endi samenyokuo no eye Mustafa Bandi na wadi atudwa se enanu ye ya Dennis Miracle Abuaje ye kwache no decentralization coordinator wapenya na MPP abreso yo hwema dwumadie no koso sikasem a ya sisika bia fa kunturase 55 million Ghana cedis intiyeje yokofuo kwache no yesi motor riders bese se 50 yo mu kopie wo yoko office wo se munya Dennis Miracle Abuaje nya sa ye nkono ye yesi MPP fo tu yesika 300 Ghana cedis obi aje ne de salad Mustafa na na asemwa yesi you to nyina obi age 300 Ghana cedis ene kombo washiboi wo hono ma pressure ye di Miracle Abuaje eno na NDC deputy general secretary etu Ghanaian youth say before bepom pa asem koye bibia sika ne de munyini na emom no ya na ma hwe amomani ada ho enra the Apex Court of Ghana Supreme Court issues mienu no mutena so de di kan ye special prosecutor office obisi wo hia interpretation 1992 constitution article bay eni ejina so a office of the special prosecutor ye kisiaje bi tuano no ye di create ye na Supreme Court fo atenase obisi ora kisiaje be won kwano koye na dwuma wo wakwaso otimi prosecute emrade tanachiri pe ena nkrofo ase emrade tanachiri pe case be pa na enwu papa table so mu de na wa prosecute na ya kuntun kunuku ken ofori atanam ne huna no pe ena we fa airport kwa abrochire okodu abrochire wie ya mosemo sa atwe na ba wadi Ghana sika Madam Cecilia da paka sia ba ye so ba basi atumi nya sika guni dem mani made fo timi wiabie timi di bi to bense esa akotofie ni ade na matumi ama case ya wadre na account kura bantime freeze wusi menya case ya medie enti bi mu ne say special prosecutor office no emfaso obi ene so na so enura ruling no aba ediama office ne say wo montonkoso no omunyo madwuma na wasa ensem yimo no wasi no delegate no problem NDC comment of Supreme Court bombshell. Enti fonye da say no Eyera Johnson esiedun ketia wo ye national chairman ma NDC aminyokuo eno Supreme Court one makasa. Say yen give opportunity and farmer masses no political party supporters and also be to me to aba and kwaye tria hini asia hini bia sembia nanso NDC aminyokuo no and the two monkrof when we say abano moba beto no muhihye no eno no mu de so ntimi nim say be a ruling na free Supreme Court buy no ye be ba to agua na se beja no we the spider dia na no pay what they pray na kenti ye wiane sadia e wo da obokrata no so delegates na edahayi eba mane so call Russia Ukraine to kwa na ekoso na Ghana former akoma kwadru no 55 na hwere wo nkwa na Adwoa Safo so edaha wono so to bia mane abusua no ese Akofena entumi ensi de kwan so nya ne papa yie nti ne kwan bia so yie no eba so e wo mpota nti no so ho asem da ha na yewura tachia nso no so ode ne krata akoto Appeals Court anim de ensimfo makoma ku aduo no na kodan se tema Wontumi atemu eba ye mfie aduo no wonhye na wonane ni emfa emantia no ye diligence enso dia eba ye the birthdays ebeto aso ama ho ba ku eyenyi free mu what na ye Mr. The Hawk was say dog and cat meet fight hairs to Supreme Court enti me do ka say mo amowe nkraman ne nkra no sa de ne nya kra so wudim sa Abena because of okra ne nkraman nkrofo wi me penwure mu nam ya na ya mse da bre nkraman nam so what yes so sa nkrofo baga meet enti mo amowe nkra ene nkraman ni titru ni tina yesem ko ho ni ade no ye de emrakete ba beton se na be ya ye pet ye no mutia wo makoye se ye soul yo mokra boa ye boye ho ba no ye hwere wo no basa mgidi se obi tiemi a asem we nhye da nya ne de so ye de besi Abena but I say ti na poso ha ene ye di ewi